Medafo ma me ɛma wakɔ aba na me nsan so anigye wo taataa ɛmfa wo mbra Emergency Ghana TV ɛso na ɛnɛ story aba abɛpie mu wɔ ha deɛ kyɛ sɛ medwen ho aa mente aseɛ sɛ mmarima binom ɛkɔ hyia mmaa ɔmo hyia ɔbaa no na sɛ ɔmo ne no keka na biribiara si ani a na wɔne ɔbaa no kɔtena na awoɔ bɛma na wɔagya mmaa no asi hɔnom sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔne wɔn bɛtena biom na ɛyɛ a na mente wɔn ase. Na ɛnnɛ saa story yi bi na abɛpue mu ase a kyerɛ sɛ nsɛm a ɛrepuepue mu deɛ kyerɛ sɛ ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Na abusua yɛnsɛe mmerɛ, yɛbɛkɔ ne akɔ akɔtie nea ɛba a afutuo a ɛwɔ mu no yɛde atu yɛn ho fo na afei nea aka akyi biara no mede aba abɛka ho. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mmra. Maame Akwaaba Eno. Yaa agya. Wo ho te sɛn? Nyankopɔn n'adom, ɛyɛ. Yɛda Nyankopɔn ase. Yɛfrɛ wo sɛn, m'awuraa? Yɛfrɛ me Veronica Dansoa. Maame Vero, wofiri he na ɛbaeɛ? Mefiri Bɛkwae, Ahwiren, na mabɛtena Kumase, Afrantwo, Mmronko na meteɛ. Afrantwo Bronko. Paakyɛw. Ɛhɔ na wabɛtena. Saa. Ɛɛ, Maame Vero, awia yi, asɛm a ɛde ɛde waba m'anim ha no, ntu nsi mfini. Hyɛ aseɛ, kyerɛ me mu na me ne m'atiefoɔ ne m'abadwafoɔ nyinaa nte aseɛ yie. Deɛ na ɛde waba? Meda mo ase. Mebɛda Nyankopɔn nso ase. Ami. Sɛ moama me kwanya wɔ afidie so sɛ memmɛka m'asɛm. Ɛne sɛ, mefiri me kurom na mebaa Kumasi sɛ mebɛdi paa. Me ba yi a ɛnam ne so maa mebae koraa, na ɔnni me nkyɛn. Na ɔdi paa. Nti akyire yi no, ɛna ɔfrɛɛ me, ɔno ara na ɛfrɛɛ me na ɔse, Mama, paa na medi no ɛmmoa me. Nti mepɛ sɛ mebɛsua adwuma. Mhm. Nti me koraa mebuu n'aba mu. Na mesɛ, afei a woanyini o. Ɔse, Mama, manyini koraa mɛsua. Na mesɛ, neɛ saa na ɛteɛ deɛ a, bra. Nti na ɔwɔ Accra na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ a me no yɛ ntotoeɛ na ɛsɛ sɛ meboa no ma ɔkɔtɔ afidie. Nti mefrɛ ne nua baako, mefrɛ no Vic, ɛne ɛkɔgyaa no wɔ kurom na ɔkɔtɔ ne fidie. Mhm. Nti ɛbaeɛ no na medwene ho a na mese daabi, me nso menni bi, nti mema wo nkɔ akyirikyiri sɛ kɔsua adwuma no. Mhm. Mepɛ sɛ mepɛ Elia ha yi ara na mema wosua adwuma no a wokɔba a womfa kae. Wobaa agya deɛ meredie no na wadi bi. Akwadaa yi te aseɛ na mesan srɛɛ obi foforɔ na ɔnim obi na ɔkɔgyaa me na mede no kɔtoo adwuma mu. Na nkakra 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 agya ɔrekɔ na ɔwɔ bi deɛ a ɔsɛ mama mewɔ bi ɔnni bi a na mama no bi na nkakra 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 wɔhyɛ mu. Nti kasa no nyɛ ma bɛyɛ sɛ abosome nsia deɛ na akwadaa no wadi no wɔ hɔ. Nti ɛfiri hɔ kɔ no Ɛwɔ adwuma no mu. Ɛwɔ adwuma no mu. Mhm. Nti efiri hɔ kɔ na afei mebɛn wayɛ ne ho basaa. Nti dako ɛna mesɛ afia na wonkɔ adwuma na nansa mehu sɛ wonkɔ yi. Woyale anaa? Ɔse menyale. Mm. Ɛna mese na adɛn na yɛ a wote fie? Woayɛ biribi wɔ adwuma no mu anaa? Ɛnso ɔse daabi. Ɛna megyae no kakra. Nti ɛdii bɛyɛ week na mesan bisaa no. Afei na asɛ ne bo afu kakra. Na mese adwuma yi woanyini nti na medii nka ka kyerɛ wo no. Hwɛ so na sua. Na wosua a woara na ɛbɛyɛ den? Ɛbɛboa wo. Afei me ba yi ma me kɔ akora ɔse adwuma no ɛhɔ deɛ ɔnkɔ biem. Ɔnkɔ adwuma a yɛde no akɔto mu no. Ɔnkɔ biem. Ei! Enti ɛyɛɛ na mese ah Nti mekɔbɔɔ maame no a ɔdii m'anim no amanneɛ. Na ɔse me koraa madam no afrɛ me. Na mese mɛbaa hɔ na woaba yi. Na mese maka Lydia ɔse wɔnkɔ bie mu. Ɛna maame yi frɛ wo. Ɔfrɛ wo ase nyɛ biribiara kɔ a na wonyɛ dɛ. Ɔnkɔ. Ɛna maame no yɛ sɛ me deɛ menyae wo kakra. Ne yɛnhwɛ adeɛ. Ɛne yɛtetenae. Nti ɛwɔ mu ara bɛyɛ sɛ abosome mmienu. Dako mekɔ ɛkwan ho baeɛ a na wafa n'afidie no apepa ho kama si hɔ. Na mesɛ n'afidie no ɔde rekɔ ɛ, ɔse ɔde rekɔ baabi foforɔ akɔsua adwuma. Na mesɛ ah, na nyɛ wo na ase wonyɛɛ madam no hwee no, na nka wonyɛɛ biribi anka nti ka wobɛtumi afiri hɔ sɛ wokɔ baabi foforɔ akɔsua adwuma no. Mhm. Wamfie mi na ɔtam afidie no, ɔde ne ti kataa so na ɔkyekyere ho na ɔtam afidie no na ɔde kɔɔeɛ. Enti wɔkɔeɛ no, na mesan kɔbɔɔ maame no amanneɛ. Na maame no se yɛagyaa no sɛ ɔno anya ne baabi na ɔkɔ. Ana mese meyɛ ka a ɔbɛsa de abɛto me so no, ɛno na ɛha me no. Mensa nyɛ sika biara ɛma nso wɔmfa nkɔtua ho nneɛma. Ɛno nti na mene maame no se gyaa no, ɔnni ne sika a ɔde rekɔ akɔyɛ a anka wɔnkɔ. Enti ɔne ɔkɔ na waba, ɔkɔ na waba na ɔsate adwuma no. Ɛne da biara na ɔkɔ na ɔsa akɔpempam ntaale a ɛhɔfoɔ nso wɔn de ama no kɔpempam na ɔde kɔ. Enti ɛwɔ mu ara afei deɛ ɛbɛyɛ sɛ bosome mmienu ɛkɔ mmiɛnsa deɛ na ɔwɔ yɛ hɔ. Nti ɛfiri hɔ kɔ no, ɔkɔ a ɔmɛ fie bio. Mm. Enti ah, ɛhe nso na mewɔ mefrɛ ne fon so. Mefrɛ no ɔsɛ wo deɛ mɛba. Watu afiri fie a wo ne ne ti mu no. Ɔmma bio. Na mefrɛ ne fon so ɔsɛ mɛba. Enti no ɔka sɛ ɔbɛba no wamma ɛkyɛe. Ɛna ne nua baako nso ɔwɔ yɛ kurom hɔ. Ɔno nso woe na ɔsɛ wɔba me hɔ aba abɛtena ama mahwɛ no. Nti ɔbaeɛ na meka kyerɛ no ɔsɛ wode gyaa no. Wafrɛ no na mese mepɛ sɛ mehu baabi koraa a ɔte. Mhm. Ɛnso mefrɛ no a ɔmmɛfa me nyɛ dɛn ɛnkɔ. Ɛno nti na m'ani abere no ɛfiri sɛ biribi kɔsi seesei a yɛbɛsa de berɛ mu no ayɛ dɛn ama me. Enti mekaa saa na ɔsɛ wode twɛn. Sɛ ne nua no na ɛfrɛ no sɛ wamɛ no ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ na Obe ada no kɔ obesii ne nneɛma. Nti na ne nneɛma bi wɔ hɔ na wɔn de wɔkɔ. Nti wɔbae na mese ɛhe fa ɛna wakɔ akɔtena. Ɛhɔ na ɔbɛka sɛ bɛrima bi na ɛreboa no sɛ ɔbɛma na asua adwuma no. Wakɔhyia bɛrima bi a sɛ ɔbɛboa no. Ɛno nti na ɔyi no afiri hɔ a wɔde no kɔ nam sɛ ah afei a woanyɛ adeɛ ama me na obi sɛ ɔbɛboa wo a Sɛdeɛ wo woahu sɛ menni bi anaa? Me nso menka nkyerɛ wo sɛ mentumi nhwɛ wo. Nti mempene. Meka kyerɛ me bɛyɛ no sɛ ɔmfa barima no mmra na menka nka nkyerɛ no sɛ mempene ma no nhwɛ no, me ara mɛhwɛ m'adeɛ. Me ba yi ni, meka kyerɛɛ no. Wamfii me. Ɛma me mefrɛɛ ne nua no biom na mese, ka kyerɛ Lydia ma me sɛ nipa korɔ no a ɔreyɛ me saa no mempɛ. Ɛbɛ wiase mɛkɔ akɔfa nsɛm bebree abrɛ me nti ɔnka nkyerɛ barima no sɛ Ɔmmra, me ma no nhwɛ no, me ara mɛhwɛ m'adeɛ. Na kasa no nya mu, wɔkaa sɛ ɔbɛkɔ Accra hɔ na akɔsua. Sei ara na meka kyerɛ no sɛ, mema no nkɔ Accra hɔ, afei na wabɛfrɛ me ma me sika, menyɛ bi na mamma wankɔ. Accra hɔ, yɛ, yɛ maame mo wɔ hɔ. Ɛnso me ma amfa ɔhaw bi ankɔto wɔn so. Ɛno nti na memaa no tena ha na mede no bɛwura mu. Ɛna yɛkae, wammua, na mese, sɛ wommua adeɛ neɛ, fɛ bɛrima no bra na menhu nipa korɔ sɛ wani, na menni obiara da. Mɛka dɛn a mebɛyi kɔɛ wamma bio. Mm. Bɛrima no amma bio kyerɛ sɛ wasɛ me bɛyɛ adwene koraa ma me koraa megye me ho mete hɔ a me ho koraa popo. Ɛna watutu akɔtena bɛrima korɔ ne so. Mhm. Ɛna ɛwɔ mu aa ɛkɔ afe. Mewɔ hɔ da ko bi kɔɔ kwan ho baeɛ a mebɛyi na ɛte fie. Wabɛ fie. Ɛna mesi adɛ ne deɛ wankɔ adwuma. Ɔse meyale. Ɛna hɔ na mebusa no sɛ na wo yale a baabi a woteɛ hɔ no tena hɔ yi na bɛrima no nhwɛ wɔ na ha yɛ a woba yi deɛ yale no wobɛyɛ dɛ wɔ ha. Wankasa na wada ma adeɛ akye. Nti adeɛ akye yɛ mesaa kɔɔ kwan ba na mese na woda ho daa meka kyerɛ sɛ sɔre na fa wo yadeɛ no yɛ den ɛkɔ. Fa kɔ baabi a wode firi baayɛ. Yeah. Wammua me na wasa da ma adeɛ akye. Nti adeɛ kye na meka kyerɛ no sɛ, sɛbio me, menni ahoɔden, mebaa ha sei nso na menni bi, mebɛsrɛ obi fie ɛna mebɛtenaeɛ. Enti mentumi mma bɛrima a menni no nkɔnye mo ma amfa mɛto me so wɔ fie ha na papa ne ba a ɔsan ayɛ den ɔbɛtu me. Na wahu sɛ wanyem. Waa nso mebusaa n'akyi na ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem. Ɛna me bu fuiɛ. Enti ɛma meyɛɛ sɛ mɛyiyi ne nneɛma nyinaa ayɛ dɛn atoto agu ama no na ɔde akɔ bɛrima no hɔ. Mhm. Enti ɛhɔ no na ɔno aka sɛ ɔfrɛ bɛrima no ama me. Ɛna ɔfrɛ bra na me se me deɛ m'asɛm a meka sɛ ɔmfa ne nneɛma no mmerɛ wɔ hɔ. Fi sɛ moamfa bu wo bɛrima no ɔamfa bu ekuo koraa anyɛ dɛn ama me na makɔbɔ ne papa mpo amanneɛ firi sɛ me magya aware nti na me ne me kunu na ɛnam. Ɛna wo wafa me ba de no akɔsi anyem no wie wasa apam no sɛ wɔmmra me ha ha dabrɛ nni ha nti wɔmmɛfa n'adeɛ nkɔ. Mhm. Nti ɛhɔ no ɛna ɔse ɔpa me kyɛw na wapira. Bɛrima na ɛpa wo kyɛw. Ɔse ɔpa me kyɛw na wapira. Hmm. Nti na ama ɔno nko aba no ɔpɛ sɛ wɔba na wɔno wɔba na wɔbɛka kyerɛ me. Ɛna me se nea wɔma no mmra hɔ ɛwɔ fon so ɛna se nea ma no mmra hɔ na eduru tam a wo ho aba wa wo ba a na ɔne no aba. Ɛna ɔse ante mesrɛ wo deɛ ma no ntena hɔ na mɛba. Nti edii 3 days biom ɛna bɛrima no yɛ ɛhyɛɛ me sɛ anwummerɛ wɔbɛba nti mekɔɔ me kwan ho baeɛ na mebɛtena ase twɛn na ne anwummerɛ ɛkɔbɔ bɛyɛ three mu hɔ na ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ na mebusaa ne kwan so wɔka wieɛ na asɛm a wɔka no sɛ ɛyɛ ɔno a na wɔyi akwadaa no firi adwuma na mese hwɛ akwadaa na wɔyi no afiri adwuma no mu na wode no akɔto baabi foforɔ no me mensrɛ wo mhm. mensrɛ wo nti sɛ wayi tumi de wo so ayi me ba no afiri mu a ɛkɔ baabi foforɔ a na sɛ wasa akɔnyem no deɛ a, Mempɛ asɛm, mempɛ ne to. Fa no kɔ. Wɔwo wie a, woatoa ne so kɔpem sɛ akwadaa no kɔsua adwuma sɛ mfie enum o, sɛ mfie nan o, wobɛsua, wobɛma no asua wie ansa na me ne wɔ asɛm ayɛ dɛn ayɛ kama. Mhm. Na sɛ anyɛ saa deɛ a, mempene ho. Ɛna nso ante me paakyɛw, o mɛyɛ. Na ɛɛ Lydia mempɛ no a, anka menyɛ dɛn? Memfa no nkɔyi no mfiri adwuma mfa no nkɔ baabi foforɔ. Na ɛhɔ na no wɔ no, mehwɛ a ɛmmoa no nti na meyi no firi hɔ. Na mese nyɛ ne mmoa o, na mmom woamma busuani biara nte aseɛ a wode wo pɛ akɔyi no no. Ɛhɔ no na me me mente aseɛ sɛ sɛ bɛduru berɛ bi na wobɛka biribi a me me mempene so ma wo saa. Ɛna ɛka wɔ hɔ. Na yei na ɛwɔ mu ara na ɔkɔwoeɛ nti meyɛ sɛ me deɛ mema no ntena me nkyɛn nti wɔmfa n'adeɛ nkɔ. Ɔte aseɛ na ɔde no kɔeɛ. Nti akyire no mehuu sɛ wɔkɔhae dan na ama me bɛyɛ wɔne no antena dan no a na ɔwɔ no mu. Ɛdan a ɔno bɛrima no na ɔte mu no. Wansan ne no antena hɔ bio wɔkɔhae dan. Ɛmaa wo ba no. Ɛmaa me ba no. Ɛna ɔno bɛrima no nso te baabi foforɔ. Wanyem no awie. Toa so. Enti me deɛ meteɛ no me nso mema me memfa ho biom sɛ me wo na wohwɛ no mhm. enti eduru sɛ wɔwɔ no amɛwo no wɔ me hɔ wɔwɔ no ɛhɔ a nti owie na bɛrima no afa fon sɛ ɔsrɛ me wɔkɔ sukuu a ɔnnya obiara nhwɛ no nti ɔma no aba me hɔ nti ɔpa me kyɛw ma no mmra no hwɛ na me sɛ awoɔ deɛ Ɛnyɛ ade bɔne, ma no mmra. Asɛm deɛ, wo ara na wode wo sika ɛba na mehwɛ no. Nti mewie na menoa aduane ma no a, ne ho kyena na wasan abɛfoa deɛ na wato adwuma no so. Na mekaa saa. Nti ɛhɔ na ɛne ada no a wɔyi no hospital firi ano, hɔ a na ɔde no baeɛ na megyee no. Agya wode wo biribi ɛba na yɛahwɛ no na akwadaa no deɛ no akwadaa no nyini, ɔnyaa baa bosome nnan. Ɛna ade wo papa ɛne ɔnafo bɛyɛ mmiɛnsa baeɛ sɛ wɔbɛtɔ akwadaa no din. Ɛna ɔbaeɛ ɔbaeɛ na meka kyerɛ papa no sɛ Me deɛ woayɛ no nti, me memmɔɔ me busuani biara amanneɛ, ɛfiri sɛ akwadaa no ɔwɔ adwuma mu, nti wei ayɛ faa hɔ ɛwɔ nkyɛn. Memmɔɔ obiara amanneɛ nti wei no nkyɛn na wɔreka no o, sɛ wɔbɛto akwadaa no din. Me nso mentumi mma akwadaa no din nka mu, nti to ne din. Na ɔtoo ne din. Nti owie a meka kyerɛ papa no sɛ, sɛ ɛyɛ ne ba no no deɛ a, adwuma na akwadaa no sua no a wasɛe no no a, Ɔma no te nkyɛn no, wawo awie akwadaa no nya one year a, ɔma me ba no nkɔhyɛ mu. Mema no one year pɛ, ɔma akwadaa no nkɔhyɛ mu. Ɛna papa no te aseɛ na ɔse o, ne ba no koraa ne no akasa. Nti akwadaa no nya one year a, ɔbɛma no akɔ sukuu na wahyɛ aseɛ ayɛ adwuma no. Nti akwadaa no nya one year a, ɛfiri hɔ kɔ no, ɛna ɔde no baeɛ. Nti ɔde no baeɛ no na na me bɛyi koraa pɛ sɛ nka me megye no. Ɛna me sɛ ɔma bɛrima no amfa n'adeɛ nkɔto sukuu na ɔnhwɛ n'adeɛ na ɔmfa ne nsa nkɔto adwuma mu. Ɛnneɛ wasa ayɛ ne nyinaa. Sɛ wokɔ yɛgye wo sika o, yɛyɛ dɛ ɛnneɛ me menim firi sɛ ɔhyɛ wo nsa. Na yɛn na wɔkɔ adwuma yi mu nso, one year maayo. Mewɔ hɔ ara bɛyɛ sɛ abosome mmienu a ɛrekɔ mmiɛnsa yi. Meretɔn m'adeɛ ara na menyaa kɔɔ. Menyaa kɔɔ a ɛyɛ Masia. Asɛm a wɔka ne sɛ. Deɛ ɔne ɔba no awoɔ no. Awoɔ no. Mhm. Ɔbɛba me hɔ. Nti fon no so no sɛdeɛ ɔsi kaa no na sɛ abufuo wɔ mu. Mhm. Ɛmaa me busaa no sɛ, ara mo ko anaa? Wɔse ante me ba a. Na deɛ Lee deɛ yɛ ne deɛ, wo deɛ mɛba. Ɛhɔ ara na ɔkatee fon. Nti meyɛɛ na mese neɛ menkɔ baabi a na metena fie ara twɛn wɔn a wɔn bɛba wɔn bɛba bɛyɛ sɛ nonum na wɔn maae. Ɛna mesɔree sɛ mekɔ baabi a metɔn m'ade. Nti mekɔ a na mesan nya akɔ na mesan m'akyi na mebaeɛ. Ɛnna mebaeɛ no ɔne ne papa ɛne ne namfonom ɛnan nti ɔno ɔka ho nsia mhm. ɛna wɔn baeɛ me nso me ne me bɛyi nko ara menim sɛ ɛyɛ asɛm kɛseɛ bi mpo ɛna wɔn de ba mhm. nti wɔn bɔ wɔn amaneɛ wieɛ no na me nso me bɔ wɔn amaneɛ ɛna mebusa ne sɛ na asɛm ne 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 tenten ne tietia ɛne sɛn ne korakora koraa ne sɛn asɛm a ɔka ne sɛ an me ba ne deɛ ɔne no awie ɔne no ayɛ dɛn awie Ɔne wo ba Lydia ayɛ dɛn? Awie, wɔnwaa no biom, ɔde m'adeɛ rebrɛ me. Na wabɛgye obi afiri wo hɔ? Ɛnna mebisaa no sɛ, Asɛm no a wɔka no, mentee. Mhm. Ɔnsan nka bio ma mentie. Wɔse, ah, mese Lydia, mentumi nwaa no biom, mede no reba. Na mese neɛ ɛyɛ me nko ara ne akwadaa yi, menyi ntom. Enti ɔne ne papa ne ne nkurɔfoɔ no baeɛ no, wɔn nsɔre nkɔ na wɔn nkɔ da. Na wɔnwene asɛm no ho yie ansa na wɔde aba, na me nso mekɔbɔ m'abusuafoɔ amanneɛ. Ɛna agya, wɔsɔre kɔeɛ. Nti wɔn kɔeɛ no na mefrɛ akwadaa yi papa na Na ɔno nso, na madi nkae akɔ, wate ama madi nkae akɔ akɛka emu nsɛm akyerɛ nti ɔgye tom sɛ ampa ɛsɛ sɛ yɛma no ɔno ara na ɛhwɛ no. Nti yɛmfrɛ no, yɛpɛ sɛ ɔhwɛ akwadaa no wie ansa na yɛne no wɔ ho asɛm ka, yɛne no aka na wabɛyɛ ne ho adeɛ. Na ɔgye tom nti wɔn koraa na mefrɛ no. Ɛna ɔyɛɛ sɛ neɛ mempɛ panimu bi wɔ hɔ na ɔbɛba ne yɛasa afrɛ no, ebi a na ɔkɔdaeɛ no, bi a na ate asan. Nti ɔbɛba me aka na me saa pɛ panimu bi na mefrɛ nti ɔno deɛ ɔmo kora sɔre kɔɛ no obiara mfrɛ me biom sɛ bi a ebi a dabɛn ne ɛbɛhyia anaasɛ sei na mea mefrɛ no sɛ mɛ mɛ aka kyerɛ obi nti ɔmo mmra n'asɛm na ɔmo de baeɛ no yɛnhwɛ na yɛnsiesie nti ɔmo baeɛ no ne yɛtena aseɛ nti papa no a mede kɔto n'anim na obisaa wei amaneɛ na obisaa ne kunu no nso amaneɛ ɔdi ka bisaa ne kunu no owie na ɔmaa wei sɛ nso toa so Me ba Lydia toa so. Enti ɔka wie na papa no se, wei asɛm no a ɔde baeɛ no, ɛni agyinasoɔ no, ɔgyae ɔde agyae akwadaa yi abere a wakɔyi no afiri adwuma mu a wɔrehwɛ no. Enti ɔmpa asɛm papa bi nka. Wɔ sɛ ɔni asɛm bi nka, gyaa no ɔgyaa no. Ɛna me bo fuu hɔ. Na me se hwɛ, Enti ne papa ne ne maame nyinaa baabi. Asɛm a wɔka ne sɛ ne ba no ɔne ne da ne gyam ɛna ɛhyehye no nti sɛ ɔsɛ ɔnware akwadaa no wɔn de wɔn foa no so nti me baabi a mepɛ biara memfɛ nkɔ ha akɔto kɔ a mede bɛkɔ a memfɛ nkɔ. Na wɔn bɛ wɔn bɛba ɛnam sesa a wɔn nso nti ɛhɔ yɛ dede ɛma papa no koraa ɛkɔyi snap. Ebesi hɔ sɛ, sɛ saa asɛm yi na moka kyerɛ akwadaa no de a, ɛnneɛ meyi srapo asi hɔ akyerɛ mo sɛ mɛma no de asɛm no akɔ ahemfie. Ɛna me deɛ mete kɔdae na mewɔ hɔ ara nti ahemfie no me mamfa m'adwene anyɛ dɛn ankɔ hɔ na mese mɛpɛ baabi foforɔ a mede no mɛkɔ. Nti mewɔ hɔ a na mekaa sɛ ɛɛ sɛ nso yɛne no na ɛwɔ hɔ. Mɛ wɔn de me ayɛ ba, ɛde me ayɛ nua. Ɛnam wɔn so koraa na maa menyaa baabi yɛɛ dɛn ɛtenaeɛ. Enti wɔn sɛ wɔ hɔ no, wɔadan me busuani. Me busuani koraa wɔnyɛ me saa. Wei nyinaa akyi na menkɔbɔ no amanneɛ o, firi sɛ na menim sɛ saa na ɔreyɛ, ɔrebɛyɛ. Ɛna mekɔbɔ no ansa na mekɔbɔ no amanneɛ. Nti mekɔbɔ no amanneɛ kɔ no koraa bisaa me nsɛm bebree. Ɛnam so na menim sɛ Ɛɛ, sɛ wɔbɛyɛ saa. Ɛno nti na asɛ na mempɛ sɛ kɔ akyiri nti na me ne me ba yi nko ara na ɛkɔ. Nti ne papa na ɛbɛka yɛn ho. Ɛna ɛkɔɔ yɛn so a still ɔse deɛ wɔreyɛ ara na wɔyɛ wɔka. Nti me deɛ magyina so ara ne sɛ mente aseɛ sɛ mede me ba kɔto adwuma me mema no asua adwuma seesei ɔne ne woyɛ ɛrekɔ mfeɛ nan. Ka sɛ bio menni bi koraa nka maweawea mahwɛ m'adeɛ awie. Mhm. Nti sɛ wasɛe me ba life deɛ a Mempene so sɛ ɔno anya adwuma na me me ba no mɛtena fie. Na mɛyɛ dɛn na mahwɛ no? Menni bi. Menni baabi nso de kɔ. Ɛna meka kyerɛ daa sɛ ɔmmɛgya me na mefa mmra ha na monni m'asɛm ma me. Seesei, Ɔbaa Vero, deɛn paa na ɛhia wo? Adeɛ a ɛhia me ne sɛ akwadaa no, ɔbɛhwɛ no, wagyaa no koraa no a, ɔbɛtwa bosome sika ma no sɛ bosome biara sɛn na mede ma afie a ɔmfa nsua adwuma no na aba nkrataa so na yɛatwerɛ ato hɔ. Ne ba no deɛ ɔno ana awo no, wɔnhwɛ no a, ɛyɛ ɔno ara ne lie. Nti me me ba no a wɔsɛe no no, ɛno na m'ani abere firi sɛ yɛn yɛnni bi. Nyame na ɛhwɛ yɛn. Nti sɛ wɔbɛsɛe no deɛ a, ɔno abɛhwɛ no kɔpem sɛ, sɛ mfie nna koraa na ɔhwɛ no a, ɛno nti na maa mede baa ha. Okay. Uh, atiefoɔ, maada nsoa ɛna awia yi ɔwɔ yɛnim ha yi. Sante bɛkwaefoɔ, ɛyɛ mo dehyeɛ Dansoa na aba yɛnim ha. Ɛsei deɛ Afrantwo Buronkon ɛhɔ ɛna wabɔ ne sese a ɔteɛ. Na krakye a wode wo ba akɔto adwuma mu, wɔde ne pɛ ayi wo ba afiri adwuma nim de akɔto adwuma foforɔ so wɔbɛtumi ahwɛ nti na wɔyii ne firi baabi a wode ne kɔtooyɛ no ɛde no akɔto baabi foforɔ na wɔne wo ba akɔtena na wanyem wo ba ɛne na woɔ na wɔreka sɛ ɔde wo ba rebrɛ wo, gye wo ba na n'adwuma mmɔ no no, saa krakye no ɔno ɔte he? Ɔno ɔte Murankuo mu hɔ a na me asɛ yɛnnya nka ho asɛm nti ne fie hɔ deɛ mennim. Wonnim baabi a wɔte? Mennim baabi a wɔteɛ. Ne fie ankasa deɛ mennim. Na ɔkyerɛ adeɛ wɔ Murankuo mu hɔ. Ɔkyerɛ adeɛ wɔ he? Ɔkyerɛ adeɛ wɔ Murankuo mu hɔ a. Murankuom school bɛn no no? Ah? Aban school na ɛwɔ Buronko no. Ah, aban school na ɛwɔ Buronko no. Ɛhɔ na me deɛ wɔde no bɛkyea me a wɔkaa sɛ hɔ na ɔkyerɛ adeɛ. Ɔso ɔkyerɛ adeɛ wɔ Buronko die. Hmm. JHS. Mm. Yɛfrɛ no sɛ krakye no teacher ni. Me deɛ ɔbaa obondin sɛ ɔde Mr. Daniel. Me deɛ menim no no. Ɛ yɛfrɛ no Daniel deɛ. Daniel Opoku Boahen. Montwerɛ ngu nkrataa ma me. Daniel Opoku Boahen. Ofiri he na ɛbɛkyerɛ adeɛ wɔ Buronko? Nkye. Ne maame mo wɔ Santaase. Nti seesei wɔte Buronkon hɔ. Ɔte Buronkon ɛkyerɛ adeɛ wɔ Buronkon DAJHS. Daniel Opoku Boahen. Yee papa teacher. Wɔkyerɛ subject subject bɛyi. Science teacher paa na wofa ɔbaa nyem ne ntɛm saa no. Dabi dabi yɛnyɛ ne saa. Science deɛ wokɔ tɔbɔ tɔbɔ tɔbɔ. Wodeɛ doctors no wɔ ha wɔn bɛ provide deɛ mepɛ nyinaa. Woba science mu a me deɛ English na mkyerɛeɛ. English and Twi ɛna mkyerɛeɛ. Enti na ɛba English a maben no. Sociology English ne deɛ mememfa ni agorɔ. Na mmom ɛba science mu a yɛwɔ method bi a yɛde yɛ prevention of pregnancy. Ɛno no ɛyɛ akokodurofoɔ, yɛn akokodurofoɔ na ɛyɛ. Obu nyɛ du a wontumi nyɛ. Ɛhɛ, ɛgya kwaa mi sei wontumi nyɛ, don't try. Ɔbɔ adeɛ kyea me ɔntumi nyɛ, ɛma ne ntrae. Bɛrima edu anadwo ɔno nko anante kwa sɛ ɔntumi nyɛ. N'ano sɛ hyia no wɔ affordability side hɔ ɔntumi nyɛ saa ɛyi no. Yɛfrɛ no in science term na ada no mebɔ kyerɛ wo koraa mbɔ ne sɛ. Dabi oh oh coitus interruptus. It is in the science. Nti wo a woyɛ science teacher paa na wonnim saa interruptus asɛm yi a yɛreka yi na sɛbesɛbe woafa abaaya asɛm wɔ ho na just one year pɛ wode akɔnyem gɛɛ no saa na bɛsi ne maame so saa ne ɛyɛ no. Upon this interruptus method yi nyinaa wonim yɛ tɔfe deɛ ne hono no hyɛ ho a ɛnyɛ dɛ. Nti interruptus yi wɔ hɔ yi ɔnyɛ akokodurufoɔ sɛ nka ne bu adu a nka obɛtumi ɛno akokodurufoɔ na ɛyɛ o bisa gyataba okura wontumi nyɛ ee deɛ ee ɛdi yɛn pamokyɛw abaayaa no a yɛfrɛ no Afia Lydia ɔno na ɔne tikyani Daniel Opoku Boahen ne maame de no akɔto adwuma mu wafiri ne maame akyi sɛ bɛrima se oyi no afiri ne maame adwuma no mu ɛde no akɔ adwuma foforɔ mu ɔne no atena ampaniampa ɔne no akɔtena afe akyi wanyem no wɔnyem ne wie yɛ a wabɔ no aba ne maame nkyɛn maame ne sɛ daabi menyew san kɔ wakɔtena bɛrima nkyɛn wɔwoyɛ ɛne ɛde ne baayɛ wɔse daabi wode ɛhwɛ wo ba na mmom me ba ne nso na akwadaa ne wɔ n'adwuma mu ɛna waa wode wo pɛ yii no de ne kɔɔ baabi foforɔ kɔnyem no enti sɛ woanyem no awie a bɛrima wabɛyɛ wo deɛ a wodeɛ biribia ni a akyire yi osua n'adwuma no wie a yɛbɛka ho asɛm afei deɛ yɛwɔ hɔ a yɛante sɔme na gyaa me akora efiri soro abɛhwe fam kutukum adɛn ɔsɛ bɛrima ne sɛ ɔntumi ne me ntena bio ɛdeɛ na asi afi a wo ho te sɛn bra w'anim bra w'anim o target ne biribi kɔkɔɔ no why kasagu biribi kɔkɔɔ nim yɛfrɛ wɔ afia Afia Lydia wowɔ mfie sɛn 27 years. 27 nti wohu teacher na awɔ sɛn Okay, na mo 24. 24 ɛna ane ne kɔtenaeɛ na obi a wo maame de wato adwuma mu ade nti deɛ na teacher ka gu w'asom nko nti ɛma a wogyae wo maame adwuma ne kɔɔ adwuma foforɔ mu na yɛdeɛ nti afia Na yɛdeɛ nti a kasa kasa na wanyini nsa ah, time ne yɛde yɛ adwuma ɛyɛ deɛ nti a ɛnyɛ biribiara hwɛ yɛ asɛ ɔfɛre bra yɛ a obi sɛ ade wofili bra yɛ wɔ anaa na wontumi nkasa nhwɛ m'anim yi ah, okay. hey, former teacher enti sɛsi a deɛ na wode ayɛ bɛrima no a ɔso wontumi ne wo ntena bio ka kyerɛ me kasa gu wei mu woboa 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 ɛndeɛ. Deɛn na wode ayɛ no? Obi mfiti prɛko pɛ nyɛ adeɛ. Deɛn na wode ayɛ no nti a ɔde wo aba sɛ ɔntumi ne wo ntena bio? Me deɛ me ne no te sɛ like me ne no rebɔ bla sɛ ɔbɛware me. Mhm. Nti wahan dan ma me ne akwadaa no yɛte mu. Mhm. Ɛna ɔno nso te ne fie. Nti ɔde me fon bɔɔ besia. Fon akyɛ wɔ so. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔnyi besia no mfiri so. Nti meka kyerɛɛ no na ɔkatee me. Nti ɛwɔ hɔ a na ɔsan frɛɛ me sɛ sɛ ɔtua ɛka no firi fon no so a ɔne me awie. Me mamfa no serious sɛ asɛm na ɔka no yɛ serious saa. Ɛfiri hɔ kɔ na ɔyɛɛ ne ho basaa. Nti akwadaa no bɛyaree ɛna mefrɛɛ no. Ɛna ɔno ara kaa sɛ memfa no nkɔ hospital. Nti mede no kɔɔ hospital no. Afei deɛ ɛduru tam sɛ mekɔgye aduro no, menni sika wɔ me ho. Mefrɛ no nso a ɔmfa. Ɛna yɛbɛɛ fie. Nti yɛbɛɛ fie no, adeɛ kyeeɛ no, na mese memfrɛ no because mefrɛ no koraa a ɔmfa. Nti mɛkɔ baabi a ɔteɛ no. Nti anɔpa paa bɛyɛ sɛ 6 o'clock na mekɔɔ ne fie hɔ. Mekɔeɛ no, na ɔnsɔreeɛ. Mebɔɔ ne door no mu na ɔbɛbuee. Ɔbuee na ɔma me wuraa inside. Mekɔeɛ na ɔbaa foforɔ wɔ dan mu hɔ. Ɔbaa foforɔ wɔ dan mu hɔ? Mepakyɛ ae. Saa girl no nso mahu no ɔne ne several times. Mebisa no bi a ɔse n'adamfo no no. Ɛwɔ Bronkon hɔ? Bronkon hɔ. But girl no baabi a ɔte personally deɛ mennim. But girl no menim no. Mennim baabi a ɔteɛ. Mahu no several times but mebisa no bi a ɔse n'adamfo no nti me deɛ me nti mekɔtoo no wɔ hɔ no me anyɛ me nwanwa. Nti me mankɔ girl no so me ne no anyɛ hwee. Na obisaa me kwan so na deɛ mede baeɛ no mede bɔɔ no. Nti mede bɔɔ no wieɛ no na ɔse gye sɛ ɔne me aba baabi a me meteɛ. Nti yɛbaa baabi a me meteɛ no ɛhɔ no ɛna ɛde kikirikiri baeɛ. Ɔse wɔntua sika no. Na mese wɔntua deɛ a mema no mpue. Ɔntua deɛ sika, aduro sika no. Yeah, hospital bill no ɔntua. Aha. Na mese ɔntua deɛ a mema no mpue. Nti hɔ no na ɛde kikirikiri baeɛ. Ɔne ne mmienu. Ɛwɔ dan mu hɔ. Na ɛyɛ sika sɛn? 100 cedis. Mefa sɛ na ɛyɛ 1.7. Ba ɔsɛ ɔbɛtua 70 no, 100 deɛ ɔntua. Ɔntua 100. Ne ba hospital bill no. Teacher ni. Aha. Enti me yeyeree no ara na otuaeɛ, ɔde sika no maa me na opue kɔeɛ. Enti opue kɔeɛ no, ɛna me se, kwan na ɔpɛ sɛ ɔde me fa so no, ɛyɛ nkwaseabuo na ɔrebu me. Me mehyia no na me maame nnyina hɔ, ɛna na ɔno nso ɔmaame nni hɔ, me ne no mmienu ntam asɛm. Enti me ara me ne no bɛdeale. Enti me me faa me ba no uniform ne me me deɛ. Nna mede guu bag ketewa mu bi na mesan kɔɔ fie hɔ. Mekɔɛ still na girl no wɔ dan mu hɔ. Wokɔɔ ne fie hɔ? Mepakyɛ. Sisi adeɛ wo nso wokɔ asetena wɔ hɔ. Ae. Mhm. Nti me maame koraa me maa mfrɛ no. Mhm. Nti mekɔɛ no na wɔno wankɔ sukuu na opie firi me hɔ na ɔsɛ ɔkɔ sukuu no wankɔ sɛ wasan akɔ fie. Sɛ saa no krɔɔkye aba. Yɛabɛbɔ krɔɔkye saa no kye sɛ wokɔ kɔkorɔkorɔ wei nso sɛ wɔde wo aba fie a ɛsɛ sɛ ɔkɔ korɔkorɔ wei. Hwɛ ɔbɔ wabɔ krɔɔkye da. Oh, dabi mi mu obi da. Ɛgya Kwame wabɔ crush da. Deɛ ya. Crush. Ɛna ɛfɛ ne sɛn. Sɛ mmaa mmienu abɛhyia wo ho. Baabi akasa o baabi ɔtene kasa abɛnti o. Wote anka yɛ. Aha, enti no ɔda so wɔ fie. Nti mi kɔɛ no, no wɔ wabɛ fie. Na ɔno ɛna gɛɛ no, ɛna n'adamfo baako yɛfrɛ no Suka. Mm. Saa Suka no na edii mu ɛna ɔkeka me maa tikyani no. Ɔno ara nso na ɛsɛ di mu. Suka korɔ naa. Wɔn nso yɛ tikyani. Daabi. Ɔbɔ decoder ɛwɔ Bronco mu hɔ. Mhm. Ɔno ara na ɛsɛ di mu na ɔredi saa adwuma no. Sɛ suka na ɛpɛ mmaa de ma tikya. Mi deɛ ɛhɔ deɛ da. Ɛsɛ wɔn na ɛbɛpɛ ɛwo maa tikya. Ɛna tikya suka korɔ yi ara nso na asan akɔpɛ foforɔ saa de ama tikya. Ɛha. Nti me kɔɛ ɛne ɔno. Promoter. Suka. Dabi dabi ɔno deɛ ɔno promote o promoter. Aha na ɔyɛ dɛ. Yɛ vitrina ɛdɔɔso a ɛyɛ promoter. Ɛne girl no ɛna teacher ɛwɔ ɔmo wɔ dan mu hɔ. Mhm. Nti me kɔɛ a me wura dan mu hɔ a na suka no busaa me sɛ amaneɛ. Ɛna me meka kyerɛ no sɛ, seesei me nso maba asetena, yɛn nyinaa yɛbɛwale. Ɛna metenaa ase na meyii me ba too na akwadaa no ada no meyii no too hɔ. Enti yɛtete hɔ saa na suka no sɛ memfa me baage no mpue na memfa nkɔ na wɔn bɛba mmaa me. Ɛna mese menkɔ nnɛ ɛnkɔ kyena. So wasi ne bo sɛ ɔne me regyae a, ɔmfa kwan pa so na ɔne me ngyae. Adekode a mehia no, Mɛgye ansa na wakɔ baabi a ɔrekɔ because me ma ne mmebu me kwasea. Nti metenaa dan mu hɔ ara nti mewɔ hɔ ara na mehuu sɛ ɔpapa aba. Ɔpapa baeɛ no wankyea me. Ɛna ɔbɛhwɛɛ dan mu hɔ no. Kasa nyanya mu no nso na wafrɛ NDC wɔn wɔ kuo bi wɔ hɔ wɔn chairman a wɔn ne no kɔ. Na wafrɛ no aba sɛ ɔno nso ne mmɛkasa na me menkɔ fie. Nti na papa no nso gu so a ɔne me kasa na mese menkɔ. Nti ɔne me kasa. Bronco hɔ NDC chairman a wɔwɔ hɔ. Daabi. Wɔn kuo NDC kuo mm. ɛna wɔn chairman. Aha. Na ogu so ɔne me kasa no. Nti ɔne me kasa no na papa ne baeɛ. Wankyea. Nti ɔde n'ani bɛhwɛɛ dɛm hɔ a na ɔsa ka apono tom na opue. Ɛna me deɛ mewɔ dɛm hɔ a na papa no kaa sɛ Merekɔ no nso, na mayɛ nkwan bi wɔ fie nti mekɔ mehwie kɔe sɛ ɛbɛsɛe. Nti mede kɔ mede kɔɔ hɔ sɛ mekɔ heat nti sɛ ɛbɛsɛe. Nti mede kɔe na mede bayerɛ sii so nti papa no hu sɛ meyɛ aduane. Na ɔse medidi wie a menkɔ fie na mese mate. Nti medidi wie no mankɔ. Ɛna mehyɛ hɔ ara nti mehyɛ inside hɔ ara na wɔde girl no akɔhyɛ suka no nso ne mpena bi wɔ fie hɔ na ɔde girl no akɔhyɛ girl no dan mu hɔ nti ɔpapa no baeɛ no nyinaa na girl no wɔ fie hɔ o nti me mewɔ tii dan mu hɔ no mewɔ hɔ nom ara ɛna ɔkɔfaa girl no baa inside ma no bɛdwareeɛ biribiara wɔ inside Nti me mete hɔ, wakɔgyina baafo ano, sɛ onim sɛ me ne gɛɛ no bɛyɛ biribi nti, wakɔgyina baafo ano na gɛɛ no redware. Ɔdware wie na ɔsan di n'akyi bɛn dan mu hɔ na gɛɛ no bɛsiesie ne ho, ɛna ɔne no pue na ɔkɔgyaa no kwan. Nti mete hɔ ara anwummerɛ mu, ɛna me nso mesɔre dwaree wɔ nsa medwaree me ba no. Nti mewɔ hɔ ara na ɔbɛka kyerɛ me sɛ wɔrekɔ me maame hɔ nti mempue na ɔnto ne pono. Wo ne no kɔɔ wo maame hɔ? Mepakyɛ anwummerɛ no. Enti wo wote hɔ yi, Deɛn paa na teacher Daniel Opoku Boahen ɔse wo wode ayɛ no nti a ɔse ɔntumi ne wo ntena bio? Adekodeɛ a ɔgyina so ne sɛ ɔse memmu adeɛ. Na wo mmu no? Mepakyɛw mebu no paa. Membu no a, anka nhyɛaseɛ na ɔne me nyemeeɛ no, ɔde me sieeɛ sɛ baabi a na yɛte, na yɛte Buronkum. Ɔne me nyem wieeɛ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛhɔ na ɔbɛyi atom sɛ waware. Na ɔwareeɛ no ɔne ne yere nsɛnsɛm nsiiɛ. Wɔn agyae but ɔbaa no mfaa ne nsa mbaeɛ. Nti ɔmpɛ sɛ problem biara bɛba nyinsɛn mu wɔ nsam. Nti ɔkɔhaa dan, wɔyɛ firi Bronkom hɔ na ɔkɔhaa dan wɔ Abuakwa. Eii! Prɛko! Ɔsesɛm. Abuakwa DKC, ɛhɔ na ɔde me kɔhyɛeɛ. Mennim, ɛhɔ na mennim hɔ baabiara. Ɛhɔ na ɔde me kɔhyɛɛ nti eh, eh, tɔbɔ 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 na wo ho yi o ya ma mbu afu wo kasa nyinaa wo ho yɛ ma hiba eh wo na maame de wosua adwuma wɔ buronkon hɔ wɔn yi wo firi wo adwuma no a na wɔ mu no wɔde wo kɔsua adwuma no foforɔ wɔ he sɛ saa tam no ɔnya nyem wo nti ɔnyem wo wie na ɔyi wo firi buronkon ɛna ɔde wo kɔhyɛ he wohia sombɔ wo se sɛ ɔbɔ Professor Asombɔ. Mese abaayewa yi a wɔte hɔ yi wɔhia sombɔ. Professor Asombɔ. Wo wo maame de wakɔto adwuma mu. Adwuma no a yɛde wakɔto mu no nkakrakra ɔbaatan wɔbɛtiti ne mu awerɛ mu nkaa bɛtumi de awie adwuma no o na wo wanya baabi asi. Wama bɛrima abɛdaadaa wo wɔne wo bɛtena hwuka nti. Hwuka baa mu a wo ne tikya akɔ akɔtena. Wo ne tikya tenaeɛ a wayi wo afiri wo maame adwuma no mu. de wo akɔ akɔto adwuma foforɔ mu, wɔnyem wo wieeɛ a, wɔyi wo afiri Bronco hɔ, wɔde wo akɔ akɔhyɛ Abu Akwasi GKC. Adɛn? Tɔ da bi a yɛ a na moma awoɔ yɛ ya. Moma awoɔ yɛ ya. Abaayaa, me sɛ wohia sombɔ wate. Abaayaa, me sɛ wohia sombɔ wate. Abusua, afotuo nsakyera nipa o, gye sɛ nsɔhwɛ, nti mpɛn ahe na yɛnkɔ so ara ntu fo? Mpɛn ahe na yɛnkɔ so ara ntu Ghana mmabun fo ɛfa saa nneɛma wei ho? Kyerɛ sɛ yɛtu fo koraa yɛabrɛ, adɛn? Yɛtu fo a yɛabrɛ, na saa story wei sɛ wotie na woamfa anyɛ afotuo amfa antu ho fo na sɛ wɔbɛkɔ so ara asɛe w'abrabɔ sei deɛ a ɛneɛ wo ara w'asɛm a, abusua. Mentu fo biara biom, afotuo biara nni hɔ biom de ma obiara. Momfa wei ara ntu mo ho fo. Youth no, momfa wei ntu mo ho fo na ɛmmoa mo. Afotuo biara nni hɔ a ɛkyɛn wei o. Afotuo biara nni hɔ a ɛkyɛn wei. Ɛno nti, menkasa biom. Wotie a, ɛbɛboa wo, woantie a, wo ara w'asɛm a. Abusua, mede bɛsi adasɛ nnɛ. Yɛbɛsan nso ahyia biom. Like video no na share na subscribe fa ma me. Aha yɛ Emergency Ghana TV. Me din ne Nana Akosua Adepa. Dasani yɛbɛsan so ahyia bio. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.